hyɛ ne nso. Wonim sɛ Asantoro fie na ne din paa de Takyi Aforoboɔ. Na asɛm a ɛtoo ne fie a wanhunu deɛ nti ɛna ne din bɛsesaeɛ a yɛfrɛ no Asantoro fie. Wɔ Mmoadoma kurom no, na Asantoro fie anomaa yɛ anomaa a na yɛde obuo ma no, na n'anim wɔ nyam paa. Na asɛm bi too ne fie a wanhunu ka, ɔde ɛnnɛ, ɔkyena, ɛnnɛ, ɔkyena. Berɛ a n'ani baa ne ho sɛ ɛwɔ sɛ ɔka asɛm no so, wantumi anka. Ɛno nti, na yɛka sɛ ɔpanin a anaasɛ anomaa a asɛm too ne fie a wanhunu ka no, saa na ɛno bɛyɛ ne din. Ɔdɔfo a wutie me, sɛ asɛm bi to wo na sɛ woanhunu ne ka anaasɛ woanhunu ne di a, etumi ma w'anuonyam, obu a nnipa de wo maa no, yera anaasɛ ɛsesa. Ɛno nti, ɛnyɛ nwonwa sɛ wɔ Afrika ha anaasɛ Abibirem ha, aman mpanyimfo bebree ntumi nka wɔn nsɛm ama wɔn man no ntɔkwa amana atete apansam. Woyɛ ɔhene. Kwan bɛn na wutumi fa so na wo manfoɔ no wosiesie wɔn ntam a ɛno nti ɛma wo man no mmɔeɛ? Ɛnnɛ, ahemfo bebree atena ase ama wɔn kuro agyigya. Ne nyinaa ne sɛ wɔntumi mfa wɔn nan nsi fam nka nokorɛ nkyerɛ nnipa a ɛwɔ mu. Di edin a ɛda wo so no kyerɛ sɛ wo ho hene. Ɛno nti sɛ asɛm to wo manfo a, ɛwɔ sɛ wode aniɛden ne nsiyɛ ka firi hɔ na afei ama asomdwoeɛ aba wo kurom. Ɔdɔfoɔ, woyɛ okunu. Wo mma no, sɛn na woatete wɔn? Asɛm si abusua mu a, wotumi ka no yie. Ɛno nti, ɛnyɛ nwonwa sɛ wo mma yi, wɔn atete apansam a wɔn suban ayɛ basaa ɛnnɛ, apolisifoɔ repɛ wɔn akye wɔn. Abusua no, woatumi ama no adi no yie? Daabi. Woyɛ agya. Ɛno nti, wo mmɔfra yi, wɔn asan atete apansam yi, enti ɛyɛ wo fɛ a wontumi mma wɔn kyɛnse yi, ɛyɛ wo fɛ. Ne nyinaa ne sɛ, Nsɛm a ɛwɔ sɛ woka kyerɛ wɔn na ɛma w'abusua yɛ kama, ɛma w'abusua di yie no, wontumi nka saa nsɛm yi. Woyɛ ɔyere, so wo kunu wotumi twa no to wɔ kokoam anaasɛ wosi wo nsɛm hata abɔnten? Hwɛ yie na woangu w'awareɛ. Mpanyin se, sɛ asɛm kɛseɛ reba a, frankaa nsi so. Dua a ɛbɛwɔ w'ani no, yɛtu no aseɛ na yɛntwa so. Hwɛ yie ɛsiane sɛ asɛm ketewaa bi bɛtumi abɛyɛ kɛseɛ ama ahaw. Buroni se, A stitch in time saves nine. Mpanyimfoɔ se, Ɛnyɛ anuonyam sɛ kɔmfo bɛrima kura bodua na ɔdi funu anim. Ɛno nti, asɛm to wo a, gyina wo nan so na ka na siesie na aboa wo ama woatumi anya asetena pa wɔ w'abrabɔ mu. M'afotusɛm nso ni, Nana Kwakye ni, Awurade nhyira wo. Anuanom momma yɛnna Little Kwanzaa Enterprise ase ɛfiri sɛ wɔye na wɔnam aboɛfo. Little Kwanzaa Enterprise, yɛ abrabɔ mu sɛmɛnhyia.